Oh, wafutu pa enkoma ware for because edu baby a ware no aye kan no ankasa no enye akwantu ketua onse da bia makana mesa kan biem se bema o ware a enema mebribe na betimi aba ware no me se o wale obenyeska o yegina were so ebehia wa egina were so obewu ntem a were egina no so na benya nkwatentin a enti se wo hodom na wo bobra na wo nko a wantena na akofo ba be kan ho de eyade bia enye adeketua na meka cheminu ma se emanu bi se emema eje se oye penin ne ware no aware no se nipa na nya 18 years oye na dwuma ekro ne ade na du ba bia betimi aware ama unya wo ha bia ene obema bi so ho no mo wo be se 50-60 years me chese wanyini pa na so be ware na mwa wanyini betena adwen nyini Debbie. Na adwin mama nka sem we ana ohye but mama nka sebe mpredua nye pen mu bia nanim nyansa sebe o be ma no se wa safely ni nkola abremu a wo de se ne sa na nya san fie no ntime anwene se wo koware obi a wo ye penin no mum die owotima ne odo aware akwantuo no enye yize kra aware ma enipa mebrebe ma no bi ababrewa by force obi won ma de aware aye no ne ma aware kra enya akono na aware no niema mebibi ne wom ensempi wa aware mu sedi obehu oba na obesi di wakoma ama no ana so obehu be ma no ade wakoma ama no na obedo no entina ho no sa da fatu tirim nane unim menware ye no ho se me dewe na me ne me wife esitie no me ware ye no na odun mu ayeden na eduru se enkola ba mu no ebasa na odon mu ache odon mu che bema bia wo ware fofora se de oba ne si yewo eni ade na yewo ni mienu nko a bet se enkola ba mu a eso hu se odon ne se de wo si yewo no entena ho no da ufra dwuma ba na wa be hia wo ba gya no waje wa hage no wa fe wa fro ho ne ade no wo akola no ufra dwuma mra no na wo siesie ne ba no ho ne ba gya ne na wo yi pampers woni times de be yesa ne ma no ma enti ba sa men fanye complain eso hu se oba ne nnwuma ye den adoso na manfo oka ene ade ena se wo hia wo ba na wo ho ya se de na ho ofesitie no owo a obabu on mo start se owo ba ku mienu miensa na ho ofe no kra dobo obi wo on so a ne de ne tiba fom enam awo no enema bi a wo fa mu nti eno no nkire se sebe obeto na jeje mu yenua police ni ya okobo maadwo tui oye bema warefo na da bia mekan bema waware empenatwe no obi nka se mentwe on but wo treat fie sen de ba ade na ade agu akwam wo fie ansa na wakọ abonten enipa mebrebe aware omani wo abonten chen fie sa ne man emwa enti aware na kasa no ne kwan wa so ye bema na wai wadwen se wo ware oba wai wadwen se wo ware hu se nipa no a wo kwa ware no o wa komapa ni tumi nua maamofo mo fa bema sika hu hia de bet fa bema o wa komapa bema bi on mo wo sika so si fie pe na wora ho unia ni gie bia ene bema bi on mo niska o woni so ne de bet on pon adwuma kra no a e ka wo nkro na nka wa ye den wa ba fie ware akomapa bema bi wo ho no mo a oni sika o de beja fie be ye dine se obekwa bonten akwa akoto aduane adie abrane makom de no na urafi se de bia meka za zinwi me se bema o da sori ahomache na se 1 cd ensho botom na ahomache be se 3 am to 4 am no wanite na se be obema sori a wadwenye bema wo jire ekita nkola na 1 cd ni botom ade ba obade be ko school o pampers no de beto ama wo ba no na sa ahomache obema sori a wadwenye cause adwene ne da hokra na wadwen no the way you see dwene no entini ne ma we no kra ansori because wo dwen say ade be chiama wa yiska sika nso bi ni ho no mo obema be da sorry ti mesre yemfa nipa wa komapa sika hu hia enso sika ntumi nya de nyina ena ye ka se be mo nya o wa akomapa nya be mo wa akomapa se won pa adwuma o se mi de bi kita akomapa da bi o ye adwuma
tambia na ni wo fie ene ye de nti aware no sɛde ebinum anamafo no si hunu ne ade no enye saa na tie wo ware oba wo ware ne saa ko se mu ba ko be den ebe free mu nti hwɛ ba bia wo kro no hwɛ ba bia wo kro no bema wo kai ne wo kyena bema oto ana bema ofare ade na wadaro mama mfensie ya abrotia